some penny pie, any pana penny one say. Penny wants them, and I see Krumu baby, if I will go to shade. The two Macamba baby, la Samba Bada, yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, and some penny pa, Nipana Penny wants Sawa, ubaye mino shada nshia. Afina konya babu amino nshia. Ebu sawa simfua mino uko yedi kusi. Uko yedi kusi. Ana usu. Sawa, ada na usu. Uko diba ya sem the course wo. Ofa. Sem ni de bebre no course. Ofa. Uko e ko mo je bu se force. Abu prima o de shirt se me ngari ko mo si. Ofa. Eni ya de pa mo de ye me. Fana minimse sabra no kwananka. Kwa kubo sibechina mechi. Sijirapa. So sabra no. Kwa kubo seti miye ama. Nuko tane busefu echi. Sa? Ba miyango po. Niko kudia. Akanya kwa kudia. Amini ato mimpo. Kasi seme die nsenga wo bi kwachi miari Enyefwe Sawa enyefwe ibisi enyesiewi ela nyafina medi subo bebo bi na we na yese na we na yese etwem enyesi nemeka kire wo se ese o hye ahote nipa de wo nkwa wo ade nyina nkone ahode na hia suna osuze fa so mkeni so wo fa me wo etawachi yiye mu sumo etawachi sumo haimo etawachi ati esuniye me sumo tigo yo ya oi suniye afena wusu sese suna wa betra hesu menya woden da che hima sese suna wusu no menya woden se wohu ese wa madonko na kira wo dihye no nyansa ebi se wo hu sa wo dihye no nyansa bia ni wutirim wo so ko ni kuromu no wakotie na busuafo asem ese amamre ne amane no akira sai ese otibi ware wo dihye se wa sese suna wusu no menya woden wa betra hesu ese menya woden da che hima menta wo obata bia ni wo be wo ne ba wotan no me pani ye na ama wo ebi say timi nkoba say ensi da se dihye wo be ware akoa wo ko won sa kwesi di krom wo wa betra hesu so free mani soko so free mani soko me didu ko be bo me yam sawa me didu ko be bo me yam
Wo bi same. Ba bia be kodi kwaku mo se no ware wo no. Kodi hoy. Wo bi same sa won kɔ he. Wo se na hu hia. Se wa enna ye na wate. Enna ye na sa woni mu a. Bema bi kra ne maame hu hia no. Efi se woni mu se enni wo hwe enna. Na ka be se wo ba. Sori ko. Hey. So one sorry if you are coming and Cassama sorry. Na mamma was what to watch me. Mrs. Sorry for the Anako. What's sorry one? Hey, what are you doing? Mommy, someone nature me. Mommy nature me. Why? Sewa, a penifone can was say, yen 2 years soon, as a seven shim. Now, so Sewa, someone who I would take way, walk on ya with me a photo, met 2 men so, my good, my master say, I shim. Remember Tommy. Hey, I'm not, Mamma. Bodom ni bruwa. Nana. Se do yin nyansa fo se no. But se ko bre fa kra tu sika kokko. Sika kokko ho asem bi agudi ho asem bi ne. Die na mo nim fa ho. Sika kokko. Ah, sika kokko. Sika kokko. Nana. Wada uroma. Sika kokko die. Ebra ye papa ti ase. Papa ti ase. Papa de sika kokko bi mai. Wase eye wono ani yonko brebo ni ma beche Eba mi buso wasem nana we de mo ka fra o bruwa nana to di sika ni beja o papa no your friend say wasi your friend o beche kasiso beche kasa anti papa ka kire yese wono ani yonko brebo beche ni sika kokuni agudie wode ma ne se wanye wonfanto wona ne mani susa se da chibia ne mani nyina wode ama wono ena papa se ankoda ni nyini wono suso de wodu no waye mre enti yen meni menua bodom yenye yen fancy ne se eja ba eche mani nyina ye de ama wono eni eje enti papa wuye no ena meni menua bodom se dabi ade ye woyo ena me se nana hema wono na ye ema nyina ti enti no yemfa ade yi nkonkoma nana hema me nana ai nana ade wo kasa na me se amusem bi hema be na wo kai eye yekura yi kwa aman oba hema eye afia chimasem na wo kai na hema be ya me oh mama nana wadama mesiraw ensai me patch o nana wadama enti ehwa na mimi abodom de sika na bre nana se nana je ne fato ho na ya papa de ma yese ne ranko brebo bechi ene de ma ne se won fancy ma no na ne manyina ne ma ne dia enkoda no nso nya nyini papa nso nya ne baby ko ehwo nso na ada manyina no na wo ye kuro enti ne nana je ne fato eja bechi ma no na wonu nyina sabre no ye de ne ani kan ye hunu nkania ye hunu awia ene ja ye furu ha na chese na se mudi sika no ema nana afiachim wadamba nyina no se onye nto na brepa mu ma ba beje rudu ba biri bi oni ma dia so hwe sa woye sabi podi man kura wanti minni enya ne dia odi beto ana mudi kokoja no a ondo nya kromfo onfa ewo twaso ene ja ye de ko jana na ne ye ko ye baby enti se mo bisa ye ho asem na de ye nim fa ho no enti sika kokko ne de ewo na na hema sa ta wasa ka bi mi ko ben ye sa wo ha bi na ya boa ni we ya no de ba fie ai na juma na asema me kan ye no asema me kan ye no no me de abatusu asa ye no me de abatusu nana wadaroma eye buru ane bodom mama ni tiawa omo to sa frɛ wo mo
na ba wo ba nyina no e yo mo ankasa papa manu ne yako ba echi e je gudi bi brere se omo nyimguo na ne mani susa ba echi mani susa disel mo frere enyina na wo je gudi na ama omno de abobra ana mo so se ampa tani wo fie ye te due sia bobo na mo frere ya sa guro no ni wo fie omo so ade koma krom ha hema na na se mpanifo bu be se basasi ade ye mo ne dwati ye mo ne dwati o me ko ma na hema no se ha emle ha heading few o ma ya o se gudi ne wo o hema ho tena na titia no enyi lai o mo se o na ni o se o na ni enyi lai o ne titia wa sere mo se o na gusu am ti asem na se me ba o agudie na ba echi di beja o papa no enyi lai fi di beja panyin ya sabi onyim kro no ba onim nyansa wo ade so ye sa no mo ka o no ano no aba onye obi oya basa basa onim nyansa se wo ade so ye menim nyansa therefore asema wo mo ka no blue ane bodo mo ka menim ho hwe o therefore menim ho wadama blue apese okasa menim ho hwe therefore obi kase o therefore me ka menu nyina na from bom atakura menim ho hwe dadu so aso me ye dia to me so na so menim ho hwe eja me wani anka me hwe na nani nana nana kasa nana no matra ko therefore wadama yiti we buru that's why I would share sa person okasa o on sa was so me koto me sram kasa ko bi jawa ye gina ho ye ni hu ade ye nko ye ma ye ni masi ye chiesi na ye be ye den ye be twa ntro kakra kase na na asema ye kan edamu turodo konto ba kokra ko ye bra ye twade bodo mo kasa nana no mo wana wuro asemi munya ntena ase kura ya te ho asemi na mo kasa so kribitiwam ya te ho ase asa ya waso ani frafo amotensam na hema ba fie bo ye kokko asa wo be bo ye kokko sa asem se ni ye be kana se ye nim ni afra ye ye ti de sisu enye enye ye de ya efure ni ebi nana no ya mo kana me nana no matra kunya nana no matra kunya ohene kasa therefore mumboa nana no matra kunya ben community for just the country nana asem madam pese mo hwehwe asem mi una we de mi kuta na se bi eburu se bi enya no asem ye ko hwem se bi kurai omo enie omo papa di sika jare ne nie ma me fo yi so aba se sika na mpa ebedi omo so atu aka si so pay sa asem no ye nya ntra so kra na omo ate etia bi sika no omo pese be yira no mu ni ma dia so hwe na na hema so so hunu se bi eburu woni ne ma ni nyina woni ma nyina ji adia so kra di sia ye di japa wati ase anom dia ba be jana ti ase bre wono so na tuwe se wono ho wonko bata na wanga sa woje de lai ma dia na woje de na woje asa mimi ni mo ri wo fo we mo hini nana no madaroma menam ni di nti am se ani hie ni ni yewura we de se du oso yewura we de hwemu na ne gira ho jase yewura ye hwemu na ni o ni da kasa yewura jase yewura ni ti o tuma no wo fo na ka fa tuma no wo na ka fa ne sa woslo ben community fa therefore mo hwehwe asem na de besi bia dabi dana nana wadaroma ni pa ni jira hey baba fa bu ko baba fa domle buruwa enyema be wo ho abi ko bu tv me no me tifie mo bu jo wa ya da no me bo so sa fo mo wona won fo me wo mo ba wo se kudie wo ya asem sia munya abutere na wona anu aba abokro no sia enka be wi wa na abokro me no na boy me no na boy ko so mo fo mo ode mo ba kwa why jase ode mo ba kwa nana jase jase hene wadi no pama nana mo aso ma kwa nsa fo mo ba je kwa mo paso ko na wo wa hene so nu ni mo nchene mame mana di akoro efi afra mo so jo dia pia mesi ba bu nsomate yo ya fa hene mo sabe ka agudie no nana
Padam. Me na pa pra ko pe we dia me no nya ga. Say you go him. E dey go him dia. Padam wada. Padam. Padam. Wada. Ago. Amen. Hey. Oh me. Ya jo. Yay. Abrewa. Yeah, abrewa. Oh me. Mini padam brai na abrewa ba. Hey. Abrewa. Oh me. Yes. That's ya. Mo. Wo dia wo na wo senka. Ya wo. Bia no ma nkwatentene wate. Mati. Ye. That's mama. Kema pa na wo maame mo. Na wo ma da wo dia hu sei. Bem. Abrewa. Oh me. Na hwe meti se bibia agi kukuru. Anye aduane. Wo di aduane. Aduane. Ye. E di aduane a. Eto. Oh, Debbie. Ye abrewa. Oh, wo di anka. Abrewa ayi wo waye na ye yanke ye be bo onwum. Wani ma waje wani o. Abrewa ni ma waje wani o. Abrewa kro ya wani o. Enyo de. Abrewa. Oh me. Na di aduane na de bere. Oh me eto. Hey. Mo di mama eto. Na wai. Na mo hom sabra. Dabi. Ye dabi yen sa dan. Ko siada so. Ai kushada so. E wai ni wai. Enyu. Mai ba ko. Wa. Manhu. Ye. Abrewa wo di aduane a. Eto. Jai. Ye. Abrewa shira. Abrewa wa ya tie. Yang ma ye. Bega. Ede pa muni mam. Wa ti ma wo. Adan. Na wo je ma konkon abre ye di. Oh hema na so me. Wey! Wa ku yai. Wa hema ban. Ya hema. Beseko. Hema ya. Beseko. Ye! Abrewa. Wa buya bura yesu. Ya wo. Enam na deda so no mo ahu. Adi anam. Enam da so. Namba. Enam. Ana konkon na. Enya mako enam hwe enam amabubu agum no enam Menwe na. ya re na ma ye Menwe na bia. Wey. Na ye nsu anam. Wa mo so. Ye ni o. Na hema wo ya sra ma yesu no ma Wada woro ma. Nana. Wada ma. na hema wo ya pa cho Nana ye sra wo dia ma yesu. me mo nsu no Wey. ma yesu ye sra ya pa cho no atia mo ka. mo me ma ba fi ha be kasa mo a kire mo akese mo antie ma sem we me nya mo hwe de me Ama wa hwe ma yesu o. ni eku ye Abrewa. buruwa Adi ani amu akwa. ya bra Ana ba ya abrewa. Adi ani amu akwa. na hema Ana anya abrewa. ya sra wa Nana wadama. Ni nsu onu wa. nsu no mo Ye. Na me puma wai. ya bra Mafa me puma. Wajina he. mo so do na de poma de bo me won na hema hey Wenye. ya soro wate me ko ku ye Aye. Yawo. Adi abeni. why mo we wan me Hey. Nada. jaba nim Hey. jaba Oguyayo. jaba nim Waguyayo. Why? Waguyayo. Why? na hema Yeah. Bezwan mo. na yesu wenga udro bia ngwa ku ye o Na enja udro. abrewa ba fi ha ya ku no We dey nananom mese mo ni di na makasa kakra. Na mase mo se masa afa mo mere so. Mane hawo. We asemtie bi na me ne mo. So wo peni pia. Ye peni nka so wo peni pia. Asema me kan nyina so ye mani mo asem. Kwasem. Se nyina na ya ho si. Kwa pia. Ebire bi wahu. Eno onim defo bi. A friend nko nyina. Ti asema me ka chiro ni ye pa. Ti pa na na. Ebi ana me kan. Unya so mfa so no kina bi mi wu achi be you fresh sa no friend akwa no no busa ne say wu akukuduro
Sɛbɛn na ka bɛ ka kyerɛ ewura. Meka sɛ mo kokodu pa. Ɛsɛ koko mu ni abekum. Dabi. Ɛna na ni kokodu. Ana ɔda Roma. Mami sɛ mo sɛ wi so. Eduru biribi a. Ɔsɛ ɔpere kokodu. Na apere tumi. Kokodu na ade kɔpere tumi no. Ti pere kokodu na faji tumi. Eti mpanyin sɛ ɔbarima nsinsuo mu ansana. Waham. Ti bisa sɛ wo kokodu. Ne de fi mo kwasi ne na kasa. E mo ni sɛ kokodu pa. Kasa mema wo kokodu. Na mo kokodu. So papa me tɛn kokodu die. Mfa nyɛ. Me pirinyin jama. Ɛna ma sesa nkokɔma. Ɛde egu waduro. Ɛna me di wo nua maa no. Yɛ nti wo bere no. Afra nkokɔma no. Na me di wo mama wo sisi. Me enfi fiko. Enche. Ai. Ana we die no kwasa no be me de ka. Na sɛ bo se de manage. Je me de nua ma ɛnom. Eko penyi nche de ya. Emwa. Ai. Enti mi ti mi pa mi nua ma no enko penyi nche sa am fi. Ai, akwa apia woni mo de. Enti e pre japade a. E pre mama. Okubi. Woni mo de pa. Okubi be ma no. Mwamu. Ana na me si bibia kyele no. Wabu ya ni. Odefo odama. Wabu ya ni. Me si bibia kyele. Kontre kwaso. Oh. Ene na de tie ni. Na me ba. Adasa. Obey. Eminu yo wo yale o. To ko de mo betini ho sa ade a kyen no no oda. Ti we na sa wa frɛ na be ko no oda. Sɛ ja ba okɔ. Okɔ kusi wo chi. Oni o ba me tiam ye no pa. De tie ni. Eye asafukuro. Da se bre. Odura piti. Dobri bi, yentini eti ba bi. Sa. Wɔkyena ɛna na de kye. Tina watwi ye hwe nanimu a. Oba emfumu nsira bi wokuro yi. Tieniye. Bagudi ano, babi akodi no. Ya bona. Amoye sese bi wo ye wo hene. Na wonua ma no, akofa wo bi ade. E de nso beka wo manim. Kwatase. Isanse bodi ki aka kye se de ma e chichiri ko. Sa na wo de na kwa akoye. Yes, when you come for an industry will drop it. One year soon. Into Oba. What is the cheaper? Now, Oba, when your aunties will be do pay. Your pass it. I come on a quaba. For a soon, Benabo, Badaya, the son of mine. Kajajo. Let's see me trying to say, well, we have been an animal. Bona maka. On farm. And twice, one can say, you oh, Intina, Uti baby. Oh, a good year, Boba, you ran no. Oh, it was Sereno. Yes, I'm a brabo, baby. I'm a brabo, say a bassa, Nidini Babamson, and none of them. Sir, Whistler one coming mount. Na him am for good year mount. No, quite a name one. Sabre, no, quite a name. Now the fobo. That's a break, obey bassa. Yea, no. We been to the mammy. Obey bassa. Nahima, obey bassa. Sebastian Yancy be been told the Anaswa, and I'm winning a media dance. May a bassa is media dance. Sauti. Into the bassa, the media dance. Ya tete ho mane hawo wate o ba ye pamu kwenye kanko ni na ni na mo bi se bi academic kai me se tete bia apia tie me mpani bu bebi anasi ya chechire tete aso adamani a ya chechire so nyansani ya chechire pete so na ba se nyansani anso a ahojo ahwiam utini ye se be ni su bi ma me radio se mpani se si ya chechire tete aso adamani a ya chechire pete e ko ba se nyansani anso a ahojo na ahwiam ba wo ba ye nyansani bo enkofa ayabachishie bi kase dabi wo so na na ko container na so bunku ni ke tutu be bo fo mo obi afega ya to de oye se obi abe wo se ne ye ka sa asam ne kire o ba mete tew mate e gudi me mfanya we wona munya mate
na me de madam wase janza mpanifoɔ se ɔpani kyerɛ bi ma se fo amfo asɛm me de bɛda mo gyina ma kyɛkyi me kɔ me ba nyina ne nyina yɛ mo a madam wase na deɛ moaka no so mɛhwɛ ma yɛ ne saa tabo kyerɛ wotumi mesrɛ wo wankyerɛ wotumi me ne mabusua waso na me ne mabusua yɛ abɔ sesa yɛnsa nka gudie wɔ yɛ ayɛ fa he ɔdafo mesrɛ wo kyerɛ wotumi wɔn so kura na nan mesrɛ wo ɔda asa agro ba kyɛw na asɛm no ɛyɛ no kura papa kɔɔre tum bɛko kɔɔre tum wɔno kakraka taatwom asɛmpa nipa onipa na pa ne ho asɛm wiase mu asɛm mpa nipa onipa na pa ne ho asɛm dua wuta mpanyina wosa wɔ ne memu adase nkumu bebrebe de asɛm bɛba dabi asɛm wɔnte da na ɔde ho adanse ɛhwɛ yie ne okɔni nkɔda wura sansan mesoma no awia kɛtɛ wiase mu asɛm mpa nipa onipa na pa ne ho asɛm Asamo pani pani pana pani wasam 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 dio begwo no e no ana obetwa asabi wante da odi ho adanse enko ho ase wana me friba dati krumu bebrebe efa ho kosihye Konsa bebrebe asame badabi ofifu frania